Ebe mo bibia akwaba eba Jahbless TVGH so pimprin ameno kase eye Sofo Boakye awonyin baby ko yin na ye papa Reverend Anthony Kwadwo Boakye nejere empinifo se yin ye sha si o ediko wi edin o kuna o mane nyebi mane mbare eyen ase mane ntuni nensi na otwede na ase na eye awade ya doma 30th eye yawada ebe nenumudie no yenua papa ebibia Reverend Anthony Kwadwo Boakye 30th March ena yebedi na watwe ne na watwe 30th March ena yebedi nti empenifo so de ababontin se ye maami esane nwoma bi a anko ye nti no empenifo abane ne se nukunu na yi na asede bane ntune nan ensi ase na empenifo koso ade nsem tutudwa ewo social media so a nsam ne yekuchiri bi anase yatwe bi a yepese yebo mamote ewo asem no ewie a na de ewo so no ya de ato so but before then no yentie asem we na yehu dua yebetumi aka nsem na si afa yenkoti ne mbesi ya abra radicals resurrection ebano na enwa yi na mada no yi wo kire me manye ami me na ayema keka bishia wan makacho ewo mu a na me bu ani pa kakra bia no me wo wan de boy ba ko twe ne mre wo se oba so de me ko abrante ma me na ma me dan emu a na me hia sofo ope be ma no nti na ese me fo so na be ma ba na sofo gina onye easy mananti nkurase bia story asofo be 40 na matete wo sofo ba chi e ka chire sofo adanse ma me ni enipa ni bi na mo ekeka nsem be so mo tie the history of the church Abraham we ensem bi a ekoso embre bi etwemu efa Sofo Boakye ene ne yire omontemu ewa kwan a asafo no si fa so ebaaye ne pempenso Yankopon de bedui na ensem bi esisi a papa Reverend Anthony Kwadwo Boakye oyale no ensem bi a bebe chire se ne yire amfonanko hospital ensem bibre enam so kra ma agya man yire kra ni so fumpanifo ni bi ekokontokwa kan ho na de ma papa no kra ba abonten be ka se ne yire de watwene fiska na ho mane nkwa asole sika bia ho nam so me tete kra se ne yire no akobie na asole foforo na yebebe free mu no in fact ye ma me so ete osuya yanti omunka biema to say yede na wotwe ho announcement yede aba abontin say week ya mu no anase next week 30th omuba be na yi nti 30th omuba be na yi no anase omudi na wotwe no ana yede tudwa say wasafodom ni nyina nim say ye ma me esane no mebinti ya ban no say yi ne mane maase and in some bebre en mpenifo na kan yankono nkonko tie ne amrasisi ya yakopase say wasan ebie ekwan amaye say yen asafo mpenifo yen san mbedi komokra say na no yedi kan ka kire mo no yasen hyehyɛ ekoso bia no yebekoso na yabo mu dewuru ama mate ntianami gina na de amebeka no since abusua ye papa Boakye abusua na ma ye ho kwan nti ya frɛ abusua peni sɛ omeka ho ne emfa sa de roboi emam ti de di kan no abusua ene asafo mpedifo ene emma ye nyina ya trans ewo otumfo akobia hene enase ama yaji atumu say busumi ya yewum ya March 30th 2023 ena yebedi ya papa na wotwe me sisu bio ya papa na wotwe dano 30th March sa busumu we ya 2023 na yebedi ni na wotwe de etoso mienu ene say eno so ye ni abusua adwene ho abesi say ebe na wotwe da no ewo efi ha ya
na otwe dan sene eye ya wodenity the best started anopa 9 a kosi se ebe tutu ya niema ebe du pepe so be ebe ma ebe bompa ya ma mpidifo ebia ban no edi kan but yen asori de ebe koso atrase na omo a ombeba no ya ji omo yes santos bio eye ye found there ye be share black and then red the entire share black and then red they say sabi ye daso we ni brim enti they say ye ma obi an si ye we ni brim edu eye da de be kan wo maka kire mo say eye leaders wo if you can see mu no em say na we dey far em say so e ka bibi kire mo na em say oboli say clarification kakra as a step the any year patch say ye person leaders e share omoma no say omo jijiska akopam atade ana bibi sabi yenim say leaders edru sam niema bi so ya e wo sane mo amototo mo niema kakra first kasamo enye no ne eka ye eka say ebi amojeje akoto atade ana mokopam atade eno ne eka but say ebi a groups no mo ambet system niema de ebi na otwe da somebody be boa asafo no nyina no eno de e wo mo nsam enye eno ho de eka we so koma eye outside groups mo so sa send ebi am be se mototo mo niema na first sem from na mo de be boa eye no enye no ne eka eno de mbetibi atoto sa but ye mpese o hye bebre bam send emunim send ye papa boachete efesi kaje wonti ye bibia na ye de saadwene na aton yo the account bill and say ya call otumfo akobia hene ho no ba fo no BBC kakra na as I say ye di mu nkyere mu kakra ba because one way here na the only ye beka che no anka ni ye ozo bia wutie no so one ti ni ye the akoba ni say em say ho no ye frɛ mama ya santoa wama enti akobia yin gina so say wama na abusuan so so si na ye no onti bi bedi kuna enti ne mama ya santoa no enya anya dia obetimi aba 1 week nase misram sa decision we no e free yan asafo penifo e free eye abusua ye nyina akohia abusua asafo ne ma also ye nya tiese ato safred wama so wamfa reason bi amre nana tinana ejina so ene ode ebu asam no etina de nana akwabia hene eka ni ye dia beto me yo entino dia aka bio no em say na me ya dom na 1 week ni so a ye be ma maso ati but ye pese o hye bebre bam say na munim say ye papa boachete efesi kaje wonti ye bibia na ye de saadwene na aton yo the account bill and say ya call otumfo akobia hene ho no ba fo no BBC kakra na as I say ye de mu nkyere mu kakra ba because one way here na de ohun ye beka kire no anka ni ye ozo bia wutie no so one ti ni ye de akoba ni say em say ho no ye frɛ mama ya santoa wama enti akobia hene gina so say wama no na abusuan so so si na yie no onti bi bedi kuna enti ne mama ya santoa no anya anya dia obetimi aba 1 week nase misram sa decision we no e free yan asafo penifo e free
ɛyɛ abusua yɛn nyinaa kɔhyia abusua asafo ne mma ɔnso yɛnya nteɛ sɛ yɛto nsa frɛ wama soso wamfa reason bi amrɛ nana te nana gyina so adɔfo eti nsɛm no nyinaa no asɛm nyinaa bɛtɔ dwa no ɛna ɛkyerɛ sɛ yɛ maame no mpanimfoɔ ɛfrɛ no sɛ ɔmmra menim hyehyɛ no na mono no hyehyɛ maame no ankɔ nti ɛno saa nti no kuna deɛ yɛntumi ma no kwan sɛ ɔndi kuna nti sɛ kuna so yɛama kwan sɛ di kuna so deɛ a ɛna bɔ mmɔden no ho so sɛ agorɔ no yɛyi firi mu nti asɛm a ɛwɔ no na video bi a na ɛsɛkura social media a yɛ maame so de nsɛm bi bɛto dwa den time a asafo no yɛbɛsi so ɔno so kyerɛ n'adwen ɔkwan asafo no baeɛ no deɛ me na menni obi ɛna yɛn nyinaa so yɛnni obi but yɛ maame no de to dwa sɛ abere a asafo no baeɛ no ɔno na Nyankopɔn no bɛdwiri ne so sɛ asafo no ɔnte ɛna ɔte ya n'ekyi ɔkɔfa ne kunu bɛka ho video no ɛsɛkura social media no ne kunu no abere ne yere ne kasa no when show any action yɛ nkyerɛ sɛ ebia deɛ ne yere ne ka no ne korɛ anasɛ nyɛ ne korɛ nti ɛnna ɛyɛ video abɛto dwa abɔnten sɛ yɛ maame no yɛasake no efiri asɔre hɔ sɛ ma ne mma no yɛ number 1 ɛna number 2 so no mpanimfoɔ ne abusua no nyinaa san ka abom sɛ ne kunu no yi n'ase ma ne ntu ne nsi hɔ eti minim deɛ betumi akɔba a ɛyɛ maame no betumi akɔ eyi n'ase sisi a nsɔlema no nyinaa no wotie video no voice na abra yɛ ka sɛ maame no ma ne mma ɛhɔ biom no pɛ anasɛ eyi no ma ne ntu ne nsi ase no ɛna nsɔlema no nyinaa gyi yee otumu sɛ ɔmo support sɛ maame no ma ne mma ɛyɛ eyi n'ase anasɛ na wɔtwe no ase enti ɛyɛ nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ social media a trend pa say nsɛm a ɛyɛ maame no ɛfa no ho maame no de so far yɛnyante ne ho asɛm ya de ɛtete ya ne sɛ maame no de esi ade oni asafo no mu bi na mmom no yɛ papa ɛyɛ Reverend Anthony Kwadwo Boakye ne mma ne ebusua ne nsɔlema no na ɛtena ase sɛ ɔmo frɛ maame no according to mpanimfoɔ no ɔmo ba hɔ no ɔmo kasa no panin a ɛyɛ Mike ekita ne sɛ no ɔkasa no deɛ ɔno ɛkan no sɛ ɛyɛ 30th ɛna ɔmbɛdi yɛ papa ɛna wɔtwe nyambo next week Thursday ɛna yɛbɛdi yɛ papa na wɔtwe na wɔtwe no mu no mpanimfoɔ kɔtena ase yɛ papa yɛ a wohu no sɛ ogyina hɔ yɛ okita pepa no mpanimfoɔ kɔtena ase ɛna ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɛfrɛ maame no sɛ maame no ɛmmra na ɔmo no ne wɔ nsankaa bi maame no ntuni ne nsi hɔ nti sɛ maame no ntuni ne nsi hɔ deɛ a ɛna tumi sɛ ɔno wankasa yi ne ho ɛde efiri yie n'ase nti minim sɛ sisi a maame nankasa agya tum sɛ ɔmbɛyie n'ase anaasɛ ɔnye ntumi sɛ ɔmbɛyie n'ase ɛnna edu awurade adoma Thursday no ɛna ɛbɛhu deɛ nsusu ne de bɔde ho no bɛyɛ ne bɛkɔ gu nti sisi a meka sɛ ɛyɛ maame ɛyɛ Reverend Anthony Kwadwo Boakye ne yere mpanimfoɔ sɛ ɔntena nkyɛn na ɔmo yɛ ɔmo yi kakra na later na ɔmo wɔn sankan bi a ɔmo ne naka kakra me so metumi aka sɛ menim how a ebi abusuafo na yɛ ɔmo arrangement deɛ but sɛ so far nsɛm abɛto dwa ne sɛ yɛ maame no mpanimfoɔ sɛ ɔntuni na nsi eyi na si ma anasɛ na wɔtwe no ɛne eyi ne nyinaa ɔntuni na nsi menim sɛ eyi ne deɛ ɔmo ma no kwan ma na baase deɛ a but na wɔtwe ne deɛ yɛsɛ ma no ntu ne nan nsi ase because of sɛ nhyehyɛ ɛsɛ kɔmo ne hyehyɛ no wɔntumi amba ama nhyehyɛ no ntumi anyɛ adwuma ɛno nti ɛna mpanimfoɔ agyina so sɛ yɛ maame no yɛba no na efiri yɛ papa ɛyɛ Reverend Anthony Kwadwo Boakye ne yie no ase yɛde mu bɛsi wɔ ha yɛakra mo bye bye.